own safety. This would be a recipe for disaster if every political party has to raise their own army to give them protection during an election. But this is the message that is being sent. What we have to be clear about is that the people who have perpetrated these acts have been caught on video. I call on the president to take action, and all the people in charge of this country, the administration, to take action to bring the perpetrators to book. This is the only way we can deter this in the future. But we have seen them, and let me assure them that should they not be brought to book, we will not forget. They will be brought to book no matter how long it takes. We will not forget what has happened. We want peace in this country. This is not the democracy that Ghana wants to see. And so it is very important that these sorts of terrible acts are not encouraged. Thank you very, very much. We have all witnessed what has gone on, especially in this particular polling station. Methodist polling station on Doko. This is where early in the morning the NDC hoodlums came in, attacked our agents, attempted to destroy the election materials, went after our party agents, beat her up mercilessly, attacked Honorable Hao Kumsin, who was standing far away with Honorable ADWOA Niman, and stood her ground. They numbered about 30 of them. The police could not stop them. I was there myself. I'm sure a lot of you have seen me on the City TV interview. They came in with guns and machete, and the police simply had no weapons, so they had to run for their lives. So far, we have been here, and it is quite clear that the elections has resumed. We are calling on every single person at home to come out and come and vote. At this point, it's been restored, and there's calm here. And so the candidates will now speak. But before the candidate speaks, please, it's very important that the Inspector General of Police gets to know what the NDC have been doing since morning, and know that we cannot afford not to complete and conclude the coalition today too. Because from the way things are going, just as we have done here at the Methodist polling station, we are going to protect every single ballot and make sure that the same way we restored calm here, there will be calm at every polling station for the coalition. Absolutely. If they fail to protect us, we will protect ourselves just as we have done here. Trying to say is this: violence begets violence, and you see, if you live by the sword, you die by the sword. In as much as I condemn this act, if it had happened to anybody, then I wouldn't know. I think our Kumsi should be used to it now. She should be used to it. I was beaten because she led thugs to come and beat me at a polling center. She did. She did. I was where's we go? Has she forgotten? No, nobody sent anybody to beat her. Nobody knows. Me, as far as I'm concerned, could even be internal thing that they visited on her. Yes, any form, any shape, I mean, violence must be condemned. SOMPA you understand? FM. This is peaceful. We are taking the day. We don't have any need to destroy or disrupt the election because we are winning. Just like I was also we knew we were winning. What will prevent now is anybody to raise anything to try and destroy the elections. You know, so for me, I don't applaud violence, but I'm talking about the person who got attacked. How many people has she attacked? I was a polling agent for my political party. SOMPA What wrong FM. did I do? That she brought those men to come and beat me. Do you know the headaches I went through after that? I refused to go to the police when they asked me. I said no. People were shot. Today, some of them, their lives are gone. Muhammad Yaro's leg is gone, and what have you?
ya ekoso ewo empotem honom na yabo mu bia ama update bi esesa won saka ena nwumre nso yaba betena se ya de aka no ye de eto so ede amamo na enyeme nko a ena enwumre matena se mene mebra triple A mine ejapia apam dadaa ye by ten hot papa ewa ablekuma north enya semkuma medin di adwo asare na we de ye nsai bre no ye hye ensam na se ede amamo na anopa no se ne awia ne nyina ba ye se de bo mamane no ne nam so ema asare run yi eba so nyina ene se abato a wo mo ekoto ya fimpino eni aduonu 9 2024 parliamentary elections ekoso ewa blekuma north no erabna oben ya wogina mu edema NDC amanyoko no ena afei na nakua free ye ya ono so gina mu ema NPP amanyoko enko wiase ye ntimi anyimra hye bedwani ewo empotem ho esanse no mo kyese ne mahudo bi koso a entwa yie na mmeaye bi wo hono kra electoral commission entimi ankoleti abato no ho nsunsuaso anki kansie ne ehunu se sumesi ana wo benten ena edi nkunimu abato ne muti no na ehunya se wo mo twentwen so kakra bosumi nsia konson mu ne yawura yi ya bepem enne na abrewa ipuma kwemu ama electoral commission ede rerun no ahyehyehye so ahyase no kra no wo mo kyese nya de ehunya so ekire ene wo behu se de no mesifa ekono de na esese 19 polling stations a ewo ablekuma north ho no wo mutumi esan mo manfo koto aba ne biem na wo mkekansie ne de ka de ewo ho dada no ho na wo mkeka bo mo hwede wo bedi nkunim se ye MPP o se eye NDC na enadwumadie ne hyase no anopa ne nyina ye nsentwofo bo mama ne yese na bibi ye koso kama afen ko sane mmra medu awie no mo ho no mo ko sane ba no a yete se enchenuahye ahodo bi asore e wa bato mpesoa no so ya omanfo bi eche se NDC amanyokuo no ene MPP amanyokuo na chitafo wo mo de abo ani bambofo kra yesum wagu baabi ya wo mo hunu se de wo mo sifa ya wo mo ho na ensem no akwakoye bebrema ensentwofo bi kra yekodi wo mo mpabro e wo honom ene ehun nkro ne ba na sesi ade abato no nyina emisa aba na wieye ya accounting no ahyase o ma hyase kenkan abato no nti ye nsaibre no ye kwa homa no so na ye ne yama ne boni opon chicheku ene franopon nyina wo no na gire mu wo ne abakei na sede nyoma esifa eko ewa blekuma north ho no wo de atoso amai opon ma adwoe mejo so ma me mejide se wa pom ye bokomoni adwuma wate na de wabo adwuma pa asedankan sompa ne akwenya kese o mo de ama me yo na yenhye counting no yate se ahyase ho amane bone sansan na enioma ekọ wo baabi a wugina yi me da se counting no ya de a afiase a ekoso bia ya me fiye a me de mani aba be kiremu ewo bia efoforo ena mputupru ensa chaye bia apiem aba no na eye bintu eho ena mifi a chese amane no esesan ye na eho no no mifi wo no no na aba no ya to ni nyina wie ama sabre no aposifo atoban a chese omo ehwie emana omo ba besi ase ano omo kan eho no no ena yenyane ntie efi yisi se biaya na omo pese omo ye collation figures no omo ye nsatraye kakra e de fi eye kwashiman eye cluster of school park no hono mo e de aba bebiemu ewo eye omo regional office a eno ane wo ridge enu nti na ehu behia se wo sense ntwofo nso ye hwe na ye ba esanse electoral commission an sheda ama akade a chese ye betimi e de asensan ye ho impo wo collation center ho no no yisi entimi am provide say bi amfa amayen na eba ni sei so a na wo say ye hwe na fe ye ma ye ho ya enu nti sompa ye cheye mu ema mitu anamon ababe piemu ewo eye electoral commission wo mu regional office wo regi ha no sei eye no kore me ba ye nso no ene bambo de mu ayire pa beye tima beye eduonunie a mbebe piemu anu sei aposi 4 months and 12 enko ana ye nyina yabo ye nyenya ena chese ne ye wo eye ha no sei aye twen yera eye Bosman Asare ene eja ni PRO yera tete trese wo mo ba no me aposifo na ba be kasa se ne be ya
omban central for ho kwan na fia boawura eye biaye a ombeye collation centers no enu nti sesi ameka say de ye wo atweneyemu se 19 polling stations no abane ato ni nyina awie na akenkan enso afiase a ekosabre de ye sorting ena omo ye enu akire ansana womo ede eye ehon county ni nyina ede aba betuda enu nti wo fra bisa ya kakra metimi aka ede afa eye abato no se breba na metimi wura eye strong room eye collation center electoral commission won no nso a won mo ama ne ebo ni nyina nso no me de ebema ne yetiefo ansampo ene ekase ya de aba na wiye na opon wo mo achechemu ne enti a wo mo mpese mo bewura ho sesi a say at least nka ensentro de eja mo na moto bi mane na atiefo nso watibi initially no eye ensentro a electoral commission ede ebabeto yen platform pokra ye wo so no bebre na enisu bi enso ensentro egusu no ye dosun esin numbers na omo ede eba ye no enu ti na hu behia se wo se electoral commission ehwe na omo ye emu ensachaye kakra ebiemu ba ye main entrance enim no eche radio city no wo se ye mu kev yenkofa na other entrance eno no eye electoral commission madan no apono foforo eno no mpokura no eni enso ekire eye ministry so no won yenko ye call no so masanso adane yen se yen sanso menta quite say preto sa ukwa ye so kwa ukwa ye se bra enu tie wo atweniemu a ye ne eye PR na kasa wo se wo ba na waba be interview waba be hwe yen hawo no na ye hu emu ensem enso yo na modasoa ewa atwen mu no yenhye sede environment no etisesi ase abato no nyina bawieye wo hye enkomodidi ahodo ye ekoso omanfo posture eni sede yeti afanu no nyina NDC ni MPP sen na osifa hunu no medase yeyi eye mente me ho ase eni ntokwa kitwa bi ma no homne so ewo eye some of the polling centers na abato we die City anopa na mi amabo electoral commission abaso ekese omabo mo homodem pa sene aye mpembebre na no Ghana ha assembly member mpo abato ye beto a ene okwabrane no osini dini ha enu nti ko police station ha we no ebiem entimi sa ebiem piemu esa ewumu ebiem obi won ma wo se ne nsa no wo de etim so yanka brofo anche ne se verify enu nso yanya ntibi sa bebi ebeko bia no enya wo how bia enfancy electoral commission impo mo presiding officers a wo mo ebo modern ede wo mo esi police stations a 19 ho yenya hu bibia sa ebiemu nso ye hwe bambo nso a ekama to say this particular election ankasa no Ghana Police Service, Ghana Fire Service, Customs na afesun prison oma bom ho modern pa a tese ye bebo mo abaso ebiemu nso ye hweko ya mo faso a wo mo toto niema be bia na afi o mo hwe mu ye den edman centrofo no abambofo na hwekwan yo betimi afaso na o maboa man centrofo nso etimi adu omudwuma mi coalition room han mu say a o mo ma ye ho kwa me enwura mu atese barricade awogu a ye die even ugina within 2 centimeters sample ye kokra beka to se free ha na afi kokwa echichi kura na kokwa ye wo call enu nti ade bia ye hwe bambo nsam so a eno so ma yirimu ewo efa etosu mienu a ye twen na ni nyina mu nso no ye bebo amanyofo mienu nso abaso MPP NDC o ma ya ade o matimi akomport o mo ho am ye wu se Ghana kabi mami nkabie no ye to asu se ya ade a ebeboa ebeda ne tokwa sabi aponche ntokwa de e ma no homne so a ebekofem ama asundwe etimi aba but ni nyina mu no ye bebo mo so abaso se o matimi akomport o mo ho ama abato no ni nyina ba na wiye na awie e wasundwe mu. Okay, na parliamentary candidates no ene wo machita fo a anopa na ewia ne nyina no mo ho mo da so ho anaza senate ye me da se mame eye ekitafo a wo mudi eye mame Ewurabina Obin NDC ena afenso no eye onabo efiye efiye no so MPP no kwatem ni coalition center ha de
ye hu mo chida ni bia di e wa ha abambofo no a wo mu nyina edi o mo achie se pulling agent ne de wo mo da so e bo mo djuma essence de ye gria ya wo mo so mo djuma no e wo so mo mani e koso wo mo so egusu e bo o mo djuma me di so mu wie a police stations na if you want man sa na bia wo mo e be ba ha se ba se ne bambo si fa se wa ha se ni de no kwase me nya sure say abambofo bema eye party ekitafo ni titiriu nante bodyguards na afenso nkokura no obi a electoral commission ansign ni ti se omonwre mu no menya sure na ewia no eba enwumre ya basabasa ye bia esiye wo hono mo ne ade no se eche ye hu se interior minister ne defense no mu nyina ba ho se wo mo ba behwese de bambo ho nsam no wo mbetimi ayiri mu anye bia aposifo no wo metimi aso obi mu wo sa basabasa ye no a ekoso ye ma me ha wakumsin die ne ne yekenka ho no wo metimi akire obi wo ho ana me da se ade ba ko ne se me ti se eno ana enam so ema eye yera omane buama defense minister ena afenso no interior minister yera muntaka wo mo eba betie mu ewo eye ablekuma eho no mo hwe se asumdwe ebetimi aba anase ne nenam social media so no eye no kra na eno ana nam so a yehu aposifo nkrata wo mo de eba beto mo tenso efa eye post ni a isuzu so wo de nsa ekokeka eye nsantroni na ebie mu nso no yen se de hu bibi foforo bia dio ewo eye abatuo ni mu bo mo bae no e de chronic free bibi sanity e de ahonidie e na etimi e de aba ama abatuo no asumdwe etimi aba sene minu nyina na ye hwe ni mu kwan na oponwe minim se wonu wohunu video ni bia but ye hu video bia na ababa wabi or she black or a young lady minim se no ye centroni ana se I don't know na wo ma fa natna aposifo wo mo pick up ni mu ba ko a enkrofo ye hu mframa gu ni so a ye hwie nsuo esam na ni mu ni ade eden na siye me da se wo se samfo ni nkro na no ne fa bi na ye hwe ye no na unya eye video ni nyina hwa eye hawa kumsen ebra na ohun se kitafo ni bi a osusu se wo mu ni na afa eba ne so no o spray eye spray bi e su se eye pepper spray bi enti sata na nsentfo a na wo mu ben wo mu no se na tie bia no pepper spray to de ma me ye spray di bu ewie mu a eten la center a wo de egu obi moto amu wo echekwa etimi wo se pin enti bia eno ena nam so ema aposifo etimi ba emu efa abaiwa ne sa ena ebie mu nso no mintimi identify se wo yen sentroni anaso ye bamboni esan se internally nankasa no abambofo no ebo modern e de eye aposifo anase CID fo ni bia wo mo se uniform bia e bia obese normal dress bia eno any adie se obetimi e di adanse se e bia say anase say but come hot me ye wa tweniemu asem no se na ebesi bia me short aposifo so omo ne ensentrofo bekasa na omo de emu nsem nyina e de aba betuja omo ankasa amfa ho so a akonya bemu a e baby sense aposifo e de afatra nsem yemu na wadawruma NPP deputy national organizer ya video no eba ye kwade asase ni anim se woka womo a ye hye womo wabra na ye di e ma me ha wakumsin no mo mpabro ne ade no but eche ni ehu se deputy national organizer no kra no ora Lloyd no chese wono ne de ne ye on a different level me patro wanya update bi afa ora na ne tibia mu sesia because no kra de e ba akopɛ ya hye ne pa ne nsuo bo wa kasa ebo men kasa pampa me bia bi kra no na moto bi achi wo mu sum no ma ankanya me nko anko de nanim eko bomoto no eso no obi nso ewo ne to ba bi fufura kyese na nya asem kuma kra mwanya update bi fa owura no ne tebia ho me da asema me metumi aka sisu dia kyerɛ sɛ
comment say central for you media ye no ye ni edi eye abato ne tie pa enu ntino obi be pre bibi second matter ye nse dan fe ye ni etire ye ena ebiemu nso no eye amanyoku nso wono ankasa efiri mu ne nso no omumu bia ni wono ma waba bonten aba bekasa ede afa ho enu nti ewo atwenie mu eno nso no ebre esem no ensa kampanifo a ye no mu ebedi eye ensemu enkomo nanso nyina mu no yebetumi aka ne sɛ asumdua na yɛhwɛ anim kwan sɛ yebetumi aba ɛwɔ afi abato run election mu no yɛntumi nya ne nyina 100% adeɛ ne mum kakra na aba no yɛbɛbɔ ɛyɛ abambɔfoɔ nso aba so ɔpɔn me na wasewai wayɛ adwuma paa na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma esife yɛbɛsa aba wo hɔ yɛbɛsa aba wo hɔ na ansa na yɛbɛgya wa mo akɔ no police stations no wɔn a ne expect wɔn ne wɔn a wɔn ɛba yɛ no say electoral commission for nya mamoase but motimi anya at least figures no numbers bi ni ade bi kakra yɛbɛtimi ama atiefo nso ate ana me da say America say any bia me di free police station last one me do one ede eba electoral commission betia mo say ni de me say nyanka figures bia send America no efi ansa info na no nsia kwa akoko abacho no so mu di wi no nu enu nti no figures ebe pie everyone bia no seda figures ebe susu de nanso send bia send wo kan no wotamba me champion ebe su sabri no na me nsa aka some of the polling stations in so figures eno no yebetimi ede ama yetifo yo upon me fa wo ensi hanom but ye besa back na ebi ebedi be se maduo no aduasa ntem no na wo mo amamo access anasa bibi foforo bi so afi hɔ ba ye besa ba na yaba bejinche mu abusuafo nti amanebo a efri ablekuma no sabaton peso so opon chichiku yamane boni ede eno no na kyesa wo hwɛ sɛ de nneɛma si fa kɔ no e wo mse vote ni nyina ba na wi ye de na emom no bia ye collection centers ahodo no abato commission HSS wo mtoto nneɛma ansa na wo mbetimi ama nsɛmtwerɛfo nso access ama wo metimi akɔ hɔ na de sɛ wo mkɔ ede babia no wo mo etimi ensa ka ama ne bi nso ede ama yetiefo na yenso ye de ama munti no ye kɔ anim no nkomɔbɔ ne de ye si emfansi ha ye tenemu akɔpem sɛ ye bɛte nipa kora wawini ene de ye wareɛ yɛnte ya yɛnsɔre afidie so enti wo kan ye ho ana kyɛ sɛ update ni nyina ɛna ye de ɛbɛbrɛw no na bibia ene na ye da so agina mu by ten hot ɛwɔ abri kuma north na ye gu so saa no yewura muntaka mubalak wono ena eba afisem a wohwe so wono anso na so asemra hye badwani na bra wono mobobɔ so nsɛntrɔfo de efirito nyina wono mo kan kyerɛ menteme ho ase atweneti wo hɔ wono ma ye pa wo mo ni so ne wono ma ye sa wo mo gu hɔ ne wono memiami apepe spray nyina no pani de tudwa kyerɛ sɛ saa runway a wo mo yɔ wa blekuma not hɔ sɛ bɛyɛ na wono nso benya wo mra hye badwani obi bia waye ne ho se huruyi a moja mpani tirim wonde bone aye ne moma na waye se wobema wo man Ghana ba ye to awiase nyina hweye no na won mepe se fa democracy wo mo hwe so asua ebe se wo ma dwene de woni eno nya de a wo mbegya no kra ma wafa ne ho adie na bra yewura muntaka mubarak kasa na nse ntwerofo no won ma ye se okore nsamo otu ne nsamo jabum na ni hunu ba bia na won mo nso agi ba bia fanti no ense no wo mo fa bi maye. And we'll find out what is the circumstances. And if anybody crosses the line, that person should be dealt with. So you should just simply treat crime as crime. I mean, where would this happen? Well, sometimes not everything that will come to our attention. But since it's a journalist and since it's a police officer, we'll be happy to know what it is. Then we'll find out what is the circumstances. And if there's something that we need to do, we can assure you that we'll do it. You know, because we're also going around. So after that, we now call those in charge to find out, this is what we've observed, this is what we've heard. What have you seen or heard so far? Because, I mean, about an hour ago, I spoke to the IGP. So far, is everything going well? Everything is going well. We are stepping out to see what is there. So, okay, we are also coming. They are also around, going around. I said, okay, so we'll keep comparing notes till evening.
Eno yewura Muntaka Mubarak won ehwe afisem so ewo my Ghana mu aso asemra hye badwani no no abrekuma bra wono nso nani kire north ho ensem a wode tu dwa bi no na wono ekasa wieye na soafo a wo hye bambo ensem so Dr. Edward Omaneboama enso edi tu dwa se video no a ebeba ye wa bra sa menteme ho ase ne siye ya na otimu se ahodenfo mrantie che se aprosifo no kura de wo mo pim wo mo gu baabi kura ya basabasa yuasi anke anim se bambofo ebetimi atie gina mu se mrantie na wo mo ahye etu na mo na sa basabasa ye no wo mo asia no kwan no aprosifo no kura nko wiase ebi mu kura ye bo wo mo kan ho ewo ho no mo anadodo no akura edwane apre wo mo enkwa eno no wonfo bebrebe ka se eyi na sa de ye ekoso yi na oman yi mu enti aso ye bambo asem no eho enkomoboni edi a ene ye Ghana ye wo kwan twa papa eno na Dr. Edward Omaneboama edi atu dwasa ansem no omanfo ka na enye no kresa aprosifo no wo mo ye helpless wose wo mo ye professionals ena se bi antokwa na basabasa ye bisi na prosini anye gidigidi amesheki ne ho ankekam anye dede a na eno kire se wono woni tumi bi a wode ye adwuma nti omanfo no a wo mo kase na aprosifo no ye helpless no wo hunu se eno de enye sa akra enetie. The police were helpless. The police are a very professional institution. When you don't see them reacting with force, it doesn't mean they are helpless. This is where you may go wrong. Just lowering the threshold to invite the military. If it becomes abundantly clear that the military should restore order in any part of the country, the military will do it. But the military should not be the first point of call. We have seen it in this country, where the military was able to storm the Parliament of the Republic of Ghana. Is that what we want? Is that the democracy that we want? It cannot be the democracy under President Mahama. President Mahama is different from President Kufuor. So, let us give the police the maximum cooperation. Is the reason I'm here jointly with my brother and colleague, Minister for the Interior, to observe things for ourselves. Abusia wey Defense Minister Dr. Edward Omaneboama eno na eno achi panyine chorchorofo ema NDC amanyokuo no so owura fifia vikwete wokopie mu ewo ho en wo kire mu ese wakoya amanyokuo no epanyini saa ne de eniema bi ete saa basabasa yo menteme ho ase ene ye bu wei ne ye pia we tu baabi ne ade no wo se saa de ne de enya de se ye kasa na yesoso sokora ewo maimu wo se wo mo sa amanyokuo NDC no enya de se wo mu fu aniema bi a ete saa so. I would say I've known any police station I've been so far. Place I've been so far, it's been really quiet. So any other place, at least I'm doing my round. So in case I go to a place like this, then I will place I think I should maybe know a bit more about this, because generally violence in any form we don't want to encourage. So I think I'll have to maybe know a little more information. I don't know exactly the name of that. Eni ekoti esesie yi eye NDC amanyokuo no wo mo chorchorofo panyine owura fia vikwete eni na ehwa na yeda so yegina na wonim biribi ma me hawa kumsen wode asem bia ba beto na se okoba bia wo mo atworo FKS no enu ye Facebook afi ba bia se camera ni wo no eho no eye Instagram no a na afi ba bia X no wo no na kane ne friend Twitter X ho ba kon so ayasa dwuma yi no enu ye TikTok wode aba beto @hawa kumsen ana wode to so achese bra na o yese wo defend ne ho abra na se tax bi pese ye ba na so a wo mi ayi bi soro ho ebinum se pepper spray ekwa wie ya wo kona tie wo minute bi so ya sada gu ho no mo ne ye ho ade no wode atudwa se wo ma je ne phone na wo mo je ye no se wo se ma me hawa kunse wa postu bibi ewo ba bi amabo so bi a enyo no ba bi ti se Facebook Instagram X ho na emia ho do aka na ansa na no breko animu na nkrofo wo ho a won mo hwe akire se ne ho to no ne se wa ya asabia onya firi ho ba na wono aposu bibia wo be ma adasa aso ate ente sa de na hu se number ne frew
anaasɛ ɛposu bibia senehu ɛnyɛ wɔ no ɛna ɛyɛ ho adwuma ɛno nso yɛ ho nsɛm a wɔde aba buroni atwerɛ no kɔkɔɔ sɛ disclaimer na wɔwɔ ho no ma yɛnkɔ ahoma no so na abana badu adepa kofi rodo na fred na abake wɔn firi ahomadakye na wɔkɔ hɔ no n'ani wɔ sɛ wafeefe ne so ɔkɔ deɛ ne wɔn ɔpɔ nkyekyeku wɔn nkɔ wɔn akyi mpo na kampɛsɛ wɔn yi wɔn afiri biribi so deɛ ɛkɔ nyinaa ɛda wɔn anim adagya abake ma adwoɛ abana badu kofi bibi ada yie deɛ adum bibi ada yie wote me kaka ma deɛ kama mo dase sesi wo baptist ho ana mo kopie wo babia wo mo kenkan aba no ana fahin na agina na amane ya ba na ekoso betimi ato ama yatiefo me dase me chia sompa atiefo ena nwumre ema wo mo nyina adwo na de efiti anopa bese no nsia eba ya bom amane saa na yakọ ya chi kakra ye wi aye bedu so tene county eso na ewia ni mu no ye de namu a ene ekopie mu ewo odoko MPP wanom atena ya eno no ewo odoko nti na ekwe wusu afiri ye office ehwo no ye wo ho na ajanse twrofo ye hwe benimfo ani nti na wo mu free MPP afem ba ho emu ana edo na pocket wo hene akompre kwa Japan ebe pie mo no system twrofo mo mra na me fa nsem kakra entumo anim na mo mama nsa nyina ete na mu ana eye onyanfo Kennedy wo hene akompre kwa Japan e kasa kire mu se wonu mo die bibi aya ne ya kakra e wo sa rerun abasuo yi aye do ihu ni nyina e fa court nsem ene police centers miensa no wo amope na yisi eye se dunkro ewi afie press conference ya wo church for penny ora JFK Justin Fimpo Kodua edi animu ayeye ese aba no wo ma boycott wo nto na enu akiri na nakua wusu afiri ya wo gina mu ema MPP ewo empeso ayi so no wo ma ne nsa so se wo beto no enam so ema wo no nyafo Kennedy wo hina kompa kwa Japan hu se aba no MPP ma MPA ameto esa se education no ankoyie anase ye besan so ato no ankoyie enu ti no anu de efiti awia ne bagina na asa waboto kakra wo hu se ankoyie na tese low turnout said ye broni ebeka no enti na wo ka kire empanimfo MPP empanimfo say enye se wo mu ni mema wo mu wo mema enti ni wo mu ka kire wo mu ho eye empanimfo mu dada MPP amanyokuo na no say mema de ye kasa mema wo mema pa na se wo mu sole waka na nyankopon ya aduma ye nyina nim se akwatia said ye onanyafo ya okumi enes went to an anonymous no enche by election ebekoso aho obeka hye MPP amanyo kuo ni mpanifo ni nyina se wo mo sapo mu nsuo mu wo mo mnebo enu mu nsuo mu so se akwatia by election na abeda ho no wo mo fa ni agro wo mo ye mema wo mo enu mu no wo mbeda wo mo ho edipa na eja the 51 na eja no num ebo ye ya sha ase centers ya hodo a ye ko ye ni ye sanso achi so enti ye kokopie mu ewo doko MTTD police center ho apam na wo mo hwe nim se enipa 137 ena ka wo mba beto aba ewo doko MTTD police center ho enso ekwa wiase no na enipa poli 47 ena wo mutimi pie mu abeto aba ewo doko MTTD police center ho na se enipa 47 no emu aduonu enso metre 27 eto aba ede mami Ewurabena Obin NDC mami Ewurabena Obin NDC onya 27 ewo doko MTTD police center na nakua owusu afiri MPP na nakua owusu afiri MPP onya emanimu aduonu 20 ye free ho ebe pie mu ewo doko Methodist Church police center 2 ye nyina ya baka ye ho ana mami hawa kumsin ebe sia mrantie mu o krim ni bu ho ya wase wo ma piani na ehwo no wonu wie ye nyina no ne wo mu hwe nim se enipa 464 ana ka ye hwe nim se wo mba beto aba ewo eye Methodist Church odoko police center 2 464 na so no apam ye wie ye no na nipa 209
209 ɛna wɔn ti bi bɛpie mu ɛwɔ Methodist Church Odoko Police Center 2 hɔ ɛto wɔn aba na saa 209 no emu 77 ɛto aba ɛde mama mi Ewurabra Obin ɛto aba kusa emu 77 ɛto aba ɛde ma Nana Akua Owusu Afriye MPP 77 Nana Akua Owusu Afriye MPP emu 130 ɛto aba ɛde ma Mami Ewurabra Obin NDC Mami Ewurabra Obin NDC emu mienu na ya rejected enti ne sɛ Methodist Church Odoko Police Center 2 wuti 209 a wɔn bɛto aba no efiri 464 ne mu a enipa pɔlepɔle 255 ɛna wɔn amɛto aba ɛwɔ Methodist Church Odoko Police Center 2 hɔ yɛfiri hɔnom ɛde ani ɛkɔkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Church of Pentecost Odoko North 2 na ɛhɔ na wɔn hwɛ anim sɛ enipa 67 ɛna nka wɔsi wɔn ɛbɛto wɔn aba enipa 67 ɛna nka na wɔn hwɛ anim sɛ wɔn abɛto wɔn aba nso yɛwie yɛ no na nipa 33 ɛna na wɔn aba bɛto aba na sɛ nipa 33 na wɔn bɛto aba no emu 18 ɛto aba ɛde ma Maami Ewurabra Obin NDC Maami Ewurabra Obin 18 MPP Nana Akua Owusu Afriye 15 Nana Akua Owusu Afriye MPP 15 yɛkɔpie mu nso ɛwɔ Odoko ɛyɛ Police Center 4 ɛno ne Pentecost hɔ a ɛhɔ nso na wɔn hwɛ anim sɛ enipa 137 ɛna nka wɔsɛ wɔn nso ɛbɛto aba ɛnso yɛwie yɛ no na 59 ɛna wɔn ti bi bɛto wɔn aba na sɛ enipa 59 deɛ kɔɔ yɛ ni emu 38 ɛto de ma Ewurabra Obin NDC 38 Maami Ewurabra Obin NDC 21 Nana Akua Owusu Afriye MPP 21 Nana Akua Owusu Afriye MPP na sɛdeɛ kɔpie mu ɛwɔ Presby Church Odoko ɛhɔ na anɔpa no wɔn protest sɛ wɔn to aba no wɔ dɛm wɔn fɛn pie no a reinforcement foɔ nyinaa ɛba hɔ no ɛyɛ hɔ a Presby Church Odoko Police Center ɛhɔ nso ne yɛhwɛ anim sɛ enipa 112 ɛna wɔn ɛwɔ sɛ nka wɔn bɛto aba enipa 112 na so apam yɛwie yɛ no enipa 68 ɛna wɔn timi ɛbɛpie mu ɛbɛto aba 68 ɛna wɔn ɛbɛto wɔn aba na saa 68 no emu 1 mako 31 ɛna to aba ɛde ma Nana Akua Owusu Afriye MPP Nana Akua Owusu Afriye MPP 31 Maami Ewurabra Obin 37 Maami Ewurabra Obin 37 enti no apama so far police centers mako nsia yɛ osanso yɛ ma bɔ so yi na wodi wani ɛto fam dia na kyerɛ sɛ na yɛ lo bro ni bɛka sɛ low turnout craft aba no rerun no wɔn mpie amba mbeto enti sɛ ni deɛ centers ya memitimi kɔ so ni nyina na wie yɛ kɔkɔlɛsi room hɔ ni akɔtwɛn wɔn nso a wɔn de efiri hɔ bae deɛ bɛto fam bia no sompa yɛmfa nkame yɛtie for apam na abansa na abɛkɔ no bra yɛwura kene Japan ba ya na wɔne nsɛntwerɛfo di nkɔmɔ wohwɛ bruni bɛka ne dimina na wɔhu sɛ bia ɛnkɔ yie mmɔ so no ana apamo medase papa eno ne nkomodie ne de se dem di kan e de to atiefu anim no wono ankasa na se obi a bibi ato ne so ase awaya style bi ase nani nsa danje esan se awia ne mu no bra yekopie mu wo eye MPP wo mu office wo doko ho no no miami ko right inside any penifo de bi se da ko ndidi nkomo na wo mu so wo mu checks and balances ya wanem eye no ekire se MPP fo no ampie amefo aba eno kwa de na ebe 2 to 3 mu wo na for kra nya moy na wo mo ekire mu se wo mahu ne sa enti no se de ade no koye ne de apam sa pepepe na net ye wo mo bia meto bent wo mahu enti wo mo ampanifo na na so wo maboto ene ye bra Dennis owura Dennis Miracles aboaje wo mo ebe pie mo ho ni na no ti bu se na mema afọ na wano mafo nti de ade ne de akoya no nemmom ye ne ndikire bibia de aka de aka nti no kolesi wurum ho ehwo na yekọ na yakwakwahwe de aka nti wo mutimi ba na wo mo ye bibia returning officers a wono ko ye no wo mo de wo mo beka no eno ene ye de betu mfra bam ama ye tiefo ene ahwefo nemmom se eba bambo ne de a ene se mentem ho ase hye ase a reinforcement ba na ehwo adwomo a
mo me da se papa bambo ne de apam baby a ye ko ye nyina no baby a na bambo na nwumre yi aye very tight pa aye Methodist Church police center 2 ho baby a ma me maybe sa wakum sin ba ye no a ene nsam yi ebesi ye aha eno de wo ma nsam tire ni bia wuram ye nyina nye gina gate na chi na ne apostifo a ne gwa me han mani nka apam baby na one more doss papa nyasem ketwa enti so far the center sam ko nyina bambo no na edida kwam kama nemu adehia wo mo ewo eye abre kuma ha sei no odoko Methodist Church area ha sei baby am gina sese ne de wo ma hyase a wo mo jubilate ni esan se wo hye ema na eba no so far the wo mo atete na wo mo susu sei NDC ewrabna oben wo no na so far wo mo kan holiday sadia wo mo so kan so ma hyase a wo no mo gi wo mo ani na aba meja wa mo akokora no me hu se meba kumanyi Malik basentele wotweneti wo na me san hu general chairman so enkomo be na wo mo ne timamufo ne di tituru bra na abato no koso no me da se papa pam ebra eye general mosquito ora esi edunketia ebepie mu no wonu mom de wa makwan ama ensemtrafo ye ne wono entini anganti interview bia ne mom sabre no na ye wo eye Pentecost odoko not 2 and not 4 eho ena na sabre ye why me obeto me ohonom na ebra wo ba ye no asem obeka kire empanifo ane say boko enkanka endis yamanyuku obia enye din na wonom hye na wo mo nto wo ba and woni police agents no ekasa ye say wo ma wo mo ni na ho na wo mo hye na bibia enkoso asundwe mo na ebra owura Malik pasentale wa besie wankasa wo bai wo be pie mu wa ha na ni apam kamansi moto said the mrantie di moto di ahim wonanimu en me kura nka sa IGP ena na eba me kwatwi me kwa owura Malik basentale ena esi fomu na mzi mrantie ne moto no grandi ye be be kura dem awo me atu moto mbe bi kura enti no no so ba ye sada ena wone ensemtrofo ebedi hu nkomo afei wo share ne party fro enkran e ka kire wo mo se wo mo nka wo makoma enfanto wo mo yem bibia dada kwamti ye futu enti no apamwe ebra ye ko bi mu ewo doko ebra yina ye kwa ye eje na ye na ne tie se onu na ko by na chapel ede eye de ni ku akota pate wa na ye ko bi mu ewo edi o se bi kai ka se onu na ko Kennedy wa ni akusi o soja ko ede bi mu na o ma ye no o ma ne hu kwan ede se drop wa ekasai so kasiye ya se bi ku maso ye ti ne ni sanwa ni a koi party no mun fa bibianche ni enyewa we can always defend ourselves to make sure say there is peace and there is fairness in every election. The omodi anyina the NPP anem e power mucho se wo hwe enye yesia yemfa bibianche na me ne mo wan say oko internal election uhumema wo party but the external election uhumema ni e kemsi e boy me amopa me ba so me mam se beba ni BCBS na mba izo I mean I smile at everybody ni mshia DC ni nuwa muna besesre we 19 police station na no di akose umfa wa city umfa nche ade mu obebri and obso mbaji ayi akweti akran so aka but you know that's not the end of life medda MPP for Omunyina better FH they've done well maybe mistake number and it's a party no as a whole could take decisions or move boycott Ablekuma so hwa ni ejina na ye bite the hot bite kase so no yewura Ken akwampre kwa Japan nene eni etie na ebusuafo ye da so ya ye de ensem no emam no ye di kan ebo mamane se eniema hudo bi kokoko so ewo abaton pesoa no so na entwa yie enipa binim koye basabasaye
ɛwɔ hɔnom kakra na kane frankatuni anase kane mampani abedi akyire ya wɔpɛ sɛ ohin franka ɛma NPP amanyukun Dr. Mahmoud Bawumia nso ekopie mu ɛwɔ dwumadie no ase na wɔde tudwa ya wɔkyerɛ mu sɛ sɛ yɛ to abakeke rerun sɛ yɛ rerun na obi timi sum obi to fam na yɛ to hyɛ bambɔfo so emiamia nneɛma bi ɔmanfo ani na yɛ pia bi bom obi kora de yɛ sum ne nyanyame a anka wɔde n'anim ɛkɔbɔ moto bi a ne apake ɛde asi kwan no na saa nneɛma no ɛkɔ so no wɔse ɛnya de a ɛsɛ sɛ yɛsoso so wɔ man mu kora na sɛ wɔn anhwɛ na sɛ ɔman no yɛntu ho anammɔn animanimu ya ɛyɛ adeɛ betwa sabɔne bi ato hɔ na kyɛ sɛ Ghana ha na duru bre bi ɛsɛ sɛ yɛkɔ abatoɔ so a ɛsɛ sɛ bi obi di nsɛmhunu ɛmu obi fa mu pra ana obi fa mu ɛhwere ne nkwa wɔse saa nneɛma no ɛkɔ so no ɛyɛ adeɛ sɛ yɛpɛ aba ne yɛtwe ɛhye no animanimu yɛnyɛ saa daakye bi ɛsunsunsasoɔ no ano bɛyɛ den. This is not the democracy that we want to see in Ghana. Our supporters are being attacked by thugs in the presence of the police who have been unable to protect them. Candidate Ekwefie has been attacked. Our Kumsun has been attacked. Our deputy national organizer has been attacked. So many of them, Oko, Asante, many women have been attacked. After every election, we want to see that the democracy is being enhanced. And this is very important for the peace and stability of our country. And today, our people are being attacked with the police presence and unable to provide security. We don't want the country and political parties to start to think that they have to provide for their own safety. Wei kane mampani abedi akyire Dr. Mahmoud Bawumia ne nsɛm a wɔde etu edwa ɛwɔ Ablekuma North hɔnom ɛno no sɛ kabima menka bia mamuo no a yɛka ho asɛm no enti ɛno ne da hɔ a yɛhwɛ yi sɛ sei ne yɛde bɛtena ase sɛ ɔman de a ɛnya deɛ sɛ ebetimi aboa kora nyɛ nnenko a na emom nsunsuaso a ɛbɛba bɛtɔ hɔnom daakye bi no ano ɛbɛyɛ den na etwa sabɔne bi ɛnyɛ ɔman Ghana mu nko a yɛka sɛ video si nyine nenam internet so wɔn wama no nyina wɔn ahunu ne yɛkɔ so wɔ Ghana ha ɛsa no a ɛnya deɛ sɛ bɛboa ama obi kura wɔ adwempa bi mu ɔman ne sɛ investment ana bibia na adwe bɛn ne sɛ aha no ɛnyɛ safe enti Dr. Bawumia ɛno no yɛkɔ ahoma no so na yɛsan akɔ pɔn kyekyeku yama ne boni no ɛhɔ yɛte sɛ wɔn ahyaseɛ ya wɔn kenkan results no yɛdi kan adi bi aba na wɔn nso ɛfa no wɔfa yɛ no ɛhɔ nso sɛ deɛ akenkan no esifa ɛkɔ no wɔn fa ɛntoa so ɛmfa ma ɔpɔn yɛ san ma wakɔ ababie mu ɔpɔn te menka maame me to nka o te menka okay me patro sɛ si ano collation no bia ya wanya no ma yɛhunu sɛ ne nneɛma si fɛ kɔ hɔ no mo na ɔmanfo so anya update no me da say comment specific no results a ebe ni nyina no results a yaka ni nyina bo mo awie ɛwɔ 19 polling station ni mu ebi ɛna mensa aka we no electoral commission wɔn nhyɛ dank engine team mu enu nti yɛ twɛn sɛ ɔmo bɛdi atum na yɛ die nie MPP yɛ maame honorable Ekwia SEA ne figures no 32,908 eno no ejina ho ema 49.82%. Maami Ewurabena ono ekuta 33,144. Eno so ejina ho edema 50.18%. Enti eno no na ye chain agese electoral commission so far figures here ye de abiaba ku dey said pepepe enso ena womu so omo de no omo eka no so ombekasa e de afa ho ana na afoforo nso de bi mpokura eno so ababeto dia weinu yesusu se esi NDC omo so omo stronghold emu e kyerese eye NDC Ewurabena obin
Olidi with 154 votes. And also Ababetuga, almost Mami Erabna Enya 33,345. And a year honorable FPA and so Enya 33,181. And also a dear and and see these two figures meaning an Osha and Sunya Kakra ewo mu Bakuya Midi Kan Ebubo Ye MPP Ekuta 32,908 and near Mebubo Yen so need to be ended to go away. Mani Ekuta 33,181 and a year NDC and so Bakuya Midi Kambo Yeno a year a Rabina 50.18% and so no a year figures and no Subabeto Joe NDC from no 33,144 and now Oko NDC from Strongwood in Sua Yababeto Janinsono a year 33,345 in the Ushaman Sonsneka Krebi a woman into no Ninamuno that are so a year collation center no question is that we sabre ye man century bia mani mwe into ama yabo yenya in fact I say ye ni akanya kakra no esan se fita no pa yabo adwuma aba be wie dia ye say dia e ba ni say no mu sin central fon so ho kwan say o say ye bo wuramu na ye kokodi ye dwuma e no so ba be ye bibia e wo ho enkra ye nsa ka efi electoral commission no enso e trese apostifo ni trese lista a year electoral commission at the Mawomono in Central for dear and Kahum. And also Aquacoye Bibia, a war no ma year chain ashe, say, and also Ombet Maya Bibi at their farm. And so at their May. So far, one now is swinging Nano, a year, a match-only beer is 3 polling stations mid-year, and also almost every area a year collation center, a honor. Yo, upon na yanshe collation centers no de ye beba honom but ansa na no kra no figures ya wo de ba ye wo hye de wo wanya ene de wo se internally kra NDC fo ni bi a release de aba no a wo mo se figures no vary enso so ye dem de na so hwe point ahodo no mienu nyina NDC ma me na Rabna Obin wono na wodi kan e wo numbers ni nyina emu enti yanshe collation centers ahodo no MPP ene NDC officials a wo mu ejina honom wo mu agent ahodo ya wo mani edi abato na chi ne kan no san na hosifate so far so good se mi uhwe ni ekoso wo eye collation center hanu mi say e bia kasa bia ayese enije na ewo eye NDC etitafo emuo esanse fanka a eye asensodie de ma NDC amanyuko no eno na kese ne ekuta ebinumo ene omu bochi so ese mwani age pa me nse de hu ma me akwa fi ye etitafo ni bi ewo eye ahadu sei ena wo be mu obi so wo tira hoti wontimi so nkyerese bia wo ye MPP ni Nemo a omukuta eye accreditation business sense omukomite party agent no wo show manima ebinom ani age pa yesu set anko for no so eye NDC for enunti yes figures don't lie there ene na chese figures asompa enwumre ye de ama yetiefo no se na etie bia no emu baako ebeye no kore ana mpo se ni mienu ni nyina no ebe ben nia electoral commission ede ba beto mountain ejuma na ayere pa emu nso ayede enya asem kuma akora na bambo ho asem de onim se enya de ebetimi akwa ye misa sesie ya dwumadie no nyina akora pompon so na duru ya figures bi ahase ba migidi se by this time de bambo ho asem na se ye hwese de esifa etie ewo empotem ho mo sanya me di kan no bambo ansam de e wo soro papa e wo ha sei wan eye aposifo sa omo basak omo ka kesie yi a mo fe ni bullion van yi mame enu bi ena chese bebi obefa bia ebi si hono mo bebi obefa bia ebi esi hono mo
ena eno nso eno no na sena meka no nsentofo ya expanded ni nyina no eye bambo a ekoso ewo eye aha no sei bambo no ewo soro yie papa se ne ye kan se apotifo etumi aka ye ho aboa yen ama bambo nsem abo nsentofo ho ban ama abatuo ni nyina ba na wie ye ba ne se ne si omo ho kwan se omudi e bewura eye collation room wo ne ye de ne ekoso enso ewo honom e de beba etinu se obi ba na obeka ne wo no so de kire yen so a eno ne yemfa anansema yemfa adanse die bempa so ne betimi de agina so a ye de befa se impo electoral commission entinya nhwe am project omu figures ne ewo eye omu screen so encha ma Ghana for a etie sompa anhwe enhu a na tese oye ne den nti sabre enyum no eye yi NDC ko ni bie na tese no mo fi asie epeja revolution nyum ni nyina no eye abatwo no the outcome of it opon ifafo na etu nyum yi opon ifafo na etu nyum yi man o say me say yeti nyum bi wachire eye hwan mu a na meka say enyum ye die eye NDC fo ekitafo a omani agye na omoto eye omo enyum no na sanyum we no omo peja entesenie yebo national anthem no epeja party ma bebi ebinom tinyum omo dimrika to omo to ka dabo ache to omo nyina eba da hwa ade yi a because of revolution enyum no ntino omo nyina eba aba beto sanyum we ntino ekyerese nkonimudie na omo hwe anim kwan no eno na yesu sisi omo nsaka nanso figures ebetima boaye no na akoyi bibie o wo mama mu ehu se bia wo de amomo mo be 1 hour bia na se 30 minutes bi wo mbeba na wo maba be declare se de no mesi fe ko because se de mo kana manfo akoma wo soro wo mo pese wo mu hunu de ekoso na afei obi asuma dwono so far so good dear senior mekan no mame hwe wonim eye tigo office won mu yie na chire ho na tese omodin central for ababe ginan se yemfa o inu nti omo yie fi eye rate eye hospital and transformer sanka ho pokura de anka bibi koso insider anka ebien central for ye gineche ko ebetime zoomi na ebe ya pick 1 or 2 signals bi bedroom di abai mame asore dan wa ha na ansan pokura wo benya access ewo tigo office won mo ewura yard mu won mo no eno nso eye kwantwa nti baby e won de ye wuhri say na meka no nya say bi a agent ni bi wo inside ne o be champo ni bi ewo ho de achen ye wo montin dia in central for comment say adwuma ya no electoral commission eni ni yie ewie say ni nyina ye nimu no because say wetin e bi echi am ya make the report titi anopa ebekum sabe ya e de bempa ne sim ho kwan say mo be ma ye ho kwan na yakọ collation room wo na afen so yakwakofa nye koto e wo ho no e de beba enu nti senia mame ajeba ko misro ni say tie ya ye kasai ye ti revolution nyom ye ti NDC ma so mani agye e na omo to nyom se insache bi po collation room ho se eye mame we de manu sisumna so mame akwa afiriye e na wadi nkunim a mame Ghana for beso asomu nsen ana impomo mo twehie ha e beso asomu nsen sanso ana ebi ekoban so se eye mame ewrabena enso edi nkunim a eni jeni do beto aso edi enti na nke beso so ni se electoral commission omo hwe mie pono no information trofo a ye betimi identify won se we yen centroni na yenko inside yo ni yenko for coalition no information Ghana for no mu abatwo no because abatwo ne de won mu di echiache ne nim se ya to awie na won mu ni mo so a omadi nkunim enu nti ena omakita afo etu echira won nyina ba bepie mu ewa ha enti se mpo ye declare mami as a winner mpokra e de ni betimi aka e de afa ho se mami ni so bekasa e de na obetimi aka e de afa ho enti ni electoral commission fo ni ye di ni de mami no kwasem ni ye aye so mo ni ye ti atie yie na ewie no omo ni endi ni
na ansa ne ebeja wa mu akono me pacho amanyoko na executives no MPP fo no wahu bi wo around baby a wo mu keka nyoma bom no ho ana MPP ana ane me da se ma me o ni mo ke ni se bia o agent wo ho nemu you bet me akwa inside akwa identify say omo agent inside one na so mo agent any inside one eno na ama ya bibia wo aye da so ne na nam ha ya ye hu ni ye ko ofre electoral commission ye represent the PRA or the wo ba apekura de frɛ na on fa biu enti no no society ni so ensanya timi kana like what train adia the same central for yenye opom ye na wase niemfa wo ensi ha ye besa abade because said ye wo ka no figures no ye figures a womo no womo atie ene de amanyokuo no members ni bi nso penifo bi nso womo eka na emom no se abato commission ba besi so dua na wachire mu se ni aba no eye no kore esumesi ana wo benti na di nkunim no de ende emre ne nkrabia ne be kire enti apam wo hye dwumadi ahodo ya ekoso no a so far no de ye gina figures no a opon chechekudi abre ye ne de a but sa figures no electoral commission for certify so enti we provisional aha enti no wo hye provisional results na aba ne de a na che se NDC parliamentary candidate no erabna oben no wono na edikan ena contest so de contest ye nipa mienu ntem ba ko di kan a na che se ba ko bere okay enti de wo ho eno no enti no won se no opon ka se we ya abai se bibi sesa wo collection room ho baby a electoral commission for ni we na ye niema no sensachira ye bi ba sensachira ye bi ba se si a ne ye say NDC na adi nkunim sen na MPP for ebeje no si ye ka se maami ekua free yesu na awini a NDC for no so no sen wo meye wo ho enti no eno no akwakoye suspense bi a ye twen said ye nyoma sifa ebeko wo mo ho nya ha we na ye ofase 19 kro umia ne kese ofase kam wa mmia nso ane na yete ne so ya se bo wo se kro no enye den ya sesi ano abo ayi 638 enti ekeka kwa pamacha by 8 die na bibia de SOMPA FM they say wo hwe polling stations aka enoso yeah na wono mo wo dada eda ho entenka mu no de etika mu na wo mo wo fa bi da ho deda enti ye de we no ko ka ho ebe soso a chese be hu ba bia susan de brode ho no fa wo Ablekuma North na ansana nkenkanye no baso no nyina no menteme ho ase atwe ne ti wo ho ya oba pa ha wakumsen sene na de no ko spray bi se pepper spray wo twen ya pepper spray so egu ani ati se de edi moko gu ani ewie ya no wo pimpin na chi ebi so wona wo mu twa no hwe ho no mo ne ho ade na reverend Tim Fodwo penin ya kasa wo ho wo chese no kwasem ni wono se eba parliamentary committee wono mo hwe defense and interior me kire efisem ene bambo so no wo ka ho bi ene wo chese emfa ho ni be nkuma na anifa se ne yesono ne kofa bae se chiniye ene kofa bae wonde wonyina obi ya echi na mum de wo kan se sa ne ma na ekoso no enya de ya de papa ye wo se Ghana for ye soso chichu e wo de ekoso Ablekuma North no enenti bere ko animu no sa ne ma etesa no ye ntwe ho mfiri ho sanse ya ye krata amansan kenkan e o democracy. But all I'll say is that Ghana is all we have. It is so important that we make it a peaceful country, as we all know it, as we're all born into it. Democracy is one that must be an expression of opinion by voting to determine your decision. It shouldn't degenerate into the kind of violence we have seen happen today. We must condemn it in every word that we can find to condemn. What I'm saying is that, look, Ghana is all we have. Democracy is all we have. Let us continue to, particularly the key actors in our democracy,
continue to make voting day a very peaceful day that everybody will look up to. It shouldn't be full of rancor, full of violence, retribution, reprisal. It is going to destroy the gains we have made in our democracy, and it's not good for the reputation Ghana has. We need to move beyond. And no, yewra intim fodwo wono ene kasa yeya na wotu yemfo kyerɛ sɛ wohwɛ ama etwa yɛn ho ahia wo mokra no de soja ban ebu man no a wono benya nka democracy na ɛsɛ wo mo nso fa bie nanso sɛ yɛ nneɛma ɛte sɛ a ɛbɛma yɛ democracy kamanka bi nato ape enya akɔnɔ na afoforo nso kra ahwɛ so asua na afoforo ɛbɛhwɛ so asua de na ɛsɛ Ghana yɛtimi ɛyere yɛ nneɛma mu yɛ ne ticho ne bambɔ ho nsɛm na yɛtwe yɛ ho free basabasa yobia ho na abusua yɛkae wo sɛ SOMPA 106.5 FM akra so ɛna yɛde nsɛm yɛ free yɛde ɛbrɛ wo ɛna yɛ affiliate ahodoɔ yɛ ato apete ɛwɔ Ghana hafa na baabia nso wɔn ɛfa bi na kyerɛ sɛ SOMPA deɛ yɛ trende pa ɛnyɛ asɛm kuma na yɛatena se yɛ no dendenden ahoɔden ewe ye mu ne vim ye kosoro a ye de nsɛm no ebrem no na hyɛ ne nso ɛma yɛ sɛ nnwumakuo binom ɛna wɔn asɔ yasene ɛbo yɛ chidom na yɛtimi de kasebɔ no abremu Leicester Company Limited ai wɔn ɛna de Yaz toothpaste ɛne ne brush aba edwama so ɔdɔfoɔ enti woda so te hɔ mo a wo sɛ wɔn fa Yaz ntwi wo se wɔn fa Yaz toothpaste ɛne ne brush ntwi wo se na eyi wo se ase kokonene ni nyina clear no e de afiri honom amwanu mu ate be ma kama wahye wo suit abotai woni oba kasa na wogina ntenten enka afiri wanu mu ba no enye feeling no enye enti se wo feeli wo kura no a saa enum nka no eye total turn off e de ma no e bia wo nhia Yaz toothpaste e na wo nhia ne toothbrush wo dan na chi honom supermarket na wo honom store ketua bi na ehye honom koho wo benya bi atoko pe bi to na fa twitwi wo se ebo wo se no ho ban efri nyare wa hodo wo a wo twitwi wo se a na moje eba enya de pa me pacho bo wura ba bi etuntum bibia wo benya bi ato enkranfo ebe fra 0501 619588 0501 619588 na kumasefo nso afra 0501390338 wonim se kasa de eniminimu wo nenam enti yete he ya akwan apam kukurumi nso ne mame kasa mineral water eno ene yedi dwuma wo hanum sei kasa mineral water yensu a yede afa abefun fidie mu na ya sonson so ayi impurities ye wo mu nyina de afiri ho ye ho te bibia nso konkan enti kasa mineral water na ye ka ho asem nanu nie wo he package ne kura ne nsuo ne egum na wotum se akono keke akono bottle no he ye hunu ho a na nsukom dewo na se ye de hye fridge mu kura na ekire ne ye yisi honom na mfifire no so ne wo ho saa no a feeling ni ye different kura me pacho eye kasa natural mineral water enti event ahodo ene ye Friday o ene ye Friday nyambo a enwumre yi ayeyo wo ho wochina wedding akese wo ho ayeyo birthday parties aware ene niema bi etete sa nyina me pacho nsu a wo de be serve wo hoho ama wanim abanyam na program ne ho ate eye kasa natural mineral water me pacho taifa ha yi a ena wo matena ekese no wo ewo nkran wo mo ewo back hospital no echi ho no mo a wo a wo pɛ no duduo atu ne baako ye wo sachet de ye wo bottle mu de ene ye wo akese a ye DC dispensers no so ni nyina ubenya bi ato ube fresh 0206 469430 020694469430 0206 469430 and 0303 965780 na woni wamu edi enkita ho 21st clinic ni opo ai originators no ni pesetters emasiatica yade no me patro wakon yade ya che wonim ade kura eye wo obu ohonom kura afi kura no wate sesiatica no eye yade onim ade kro enso na yade na hye ne ho beye mfie bebre enie wo mo sanyare wahodo bebre wo 21st clinic enie se den na etete wo fa kohonom
na mmom yade a wo udu ho no mo ehon from akora mfa ho chese wontimi mfa 21st clinic punachi eye sciatica enti wontiri no a efi usisi asane ba wo to ase eba wo siremu ba wo nan kokomu ya etwetwetwe wo mo gentimi ne afuru sane no me pa cho fakodan 21st clinic enkran Tantra Hill runabout ha en wo mo ewo en na wo yi honom so free ho mo branches no eye dunum ewo Ghana ha temaka so a kuma se sunyan techiman enkranza takwakurade goso brekum oboase ho nyina yewo asoye ewo ho 21st clinic me pacho Fred Dr. Sistus num na ene wo mu eni nkomo ewo 0540 311 0540 311 311 Dr. Time da so se me mo wa mane na memfantu wani mu se wabankran wabankran mu anamu ni se owo kumase ebu akwa agogo no me pacho wabankran ewo poku ase mayira ya dansidi ahodo o manfo edibo so me kakra ni a Dr. Bankran no abusuafo anya asem kuma bia na won so nhweye enti de ye kan wonti ase awo ho asem na ye problem e de ama o me pacho Dr. Time da so wo chema wo chentafo wo chentansa wo se wonye wo hwe uba na ofofu na wo wia no ba no beda na se umpe we na peden hypertension na tete wo esiche yade abeda so be ye mfie bebre si akora de diabetes no enkoda nyina nya bi BP akoda ketua young gentleman obonso wenya BP ewiase pressure ne do so enti wan hwe apomudin hu yie e wo Dr. Time da so ho a wan hwe asembeto me pa cho kopoku asemayira Dr. na se ne waje wo yade no na wabɔ ne gada way e de afiri honom ena kumasen so ebu akwa agogo wo ne aban school no ena edin hwe ne me pa cho Fred Dr. Time da so e wo 0244 774282 0244 774282 ana 0500 727215 na one no enso entwetwe nkomo e wo honom Techno Spark 40 series ni o ai eno ne phone a latest phone a yedi Chi Street e wo nkran ha yedi Chi Street e wo Kumase yedi Chi Street e wo Ghana ha fa na ba bia na ewiase amansan Techno brand ne ye papa ena Spark 40 series na wo mede aba no so no eye slimmer eye stronger ena a science spark everywhere Techno se wo mo de wo mo ma wade pa wo mo nja ya dwuma na wo mo eye no enti camera na wo de nanim apapai wo ko ba bi na pese o twa pic o twi phone ni kura receive call na ofere kone kwaje Techno Spark 40 series ni bi na eno ebema o confidence ne kura kosoro wo so na mo ase obi a watoka afoforo wona mo a na okita kaki no wona okasakra mpacho na oseden no wo so kaki no waware fofra na ne nsa benkume kawa no mpacho enano na me ba yan no wo de kirew okita Techno Spark 40 series asa na wo ye wo peso obi ahu se okita the latest phone in town na bibia timi akonka bowura Techno fo wo mo shops ahodo a ewo Ghana ha fa na ba bia wo betimi anya bi na wato na wama wo so social media life no ewo ho no mo pictures a wo peso wo uploadi ene o content no wo de atwa ama bibia etimi akọ enkan mpacho obefre Techno for ewo 0303 980205 0303 980205 Time Herbal Mixture ene aduro tatahye yedi etu honam yaw malaria 3D wanum ato a wontumi enidi da bia na honam nyina ye oboho obeda sore no asa beifo de unipadua na bobo anajo me pa chow eye Time Herbal Mixture de uyusu a ekoyi ankasa wanum te na ufa bo no so a wafa no yie ena Time HH Mixture ene ne capsules no so mema anas wonipa bi a wo oyawo ewo wo jonso mu wo jonso a wo be bresa empom agudie sei enkoye immune system no ewo form wo general well-being nankasa no eniema atiada Time HH Mixture ene ne capsules ene ye kanfo ede ama oba timinom bema so etiminom bowura baby atonton nuro bia pharmacy mu ewo Ghana ha ubenya bi ato number no eye 0244
417-669 0244-417-669 nyumakuo yi ena ekura yemu ye dane ye ho kakra bi na ya gye aboafo enkrato no ye ba de aka akiri ene dɔɔso. Medo edrano pa wutimi to bosse etwitwiwsi o ado na so nimse mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enunu anase de ehia mesen finfem me biem na wonhwasa mesi ayefita asesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abuzian chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo hodo and the brush abadwa so ababoy. You can call it Slim Macho, make you spark anywhere you go. Ghana, why you ready? Say, obey a Guyana. My United Intro, a Techno Spark 40 series for crowd. A big amash, a Joe, a more star, no more spark, sleek, classy. Screen is to come check. Battery no one. Nissan Chenso check. Crystal clear AI camera. Edmond Fonia will be to try. We're posting triple check. Super fast process. Edmond games however. We're streaming, we're snapping, we're slaying, and we're flexing. You can call it Slim Macho. Techno Spark 40 series. You get the man on your board. Trendy. And you Gen Z. And you will be bien to me so hookah. No more of you. And about pension. Long lasting battery. Techno is your plug. Yen in tempted. Bora Techno showroom bia. And I did a bia ejina tum. I will Ghana for Nanya. So one north south. So what east west. I be piano. Obi a hot mouth. Mini na bro. Edda for Eddie Grana Woke. Techno Spark 40. A slim. A boy monte. A sparky baby bia. Ubet my friend. I was 030-3980-205. And I said, follow our social media. Techno, stop at nothing. Kweko, so I shit. Make now so ebony show one and basso. Sapelo. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It's not on, but me pacho brana me hwa de wo bag bra aden ena so biem time eba me hwa ya me kan se yi ba kun ani wa yi me nsɛn bra sanya time eba me hwa esi agyi me ni fie fo enya de abako ebe so yen we de udi se ofa ni nyina time eba me hwa me kasa me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time eba me hwa anya anu ku de na nu moto a wantimi ani die no time eba me hwa do no ena ye ma wo oba a wo fa afuo de wo ma akwada no fo ani akwada woni fie du mienu entimi nim aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab ami ehu se wo atudie malaria yi bi ansa se o peta me ba me hye enu dudu etu a fo ani hye KNG Herbal Center ewo emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso wo na ko junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers eni herbal shop dudu na em 0244-417669 ayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwendwen kratu yi atu
TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ampa. Ebusua yedamasio enyumre die ye ne mo a matwen ama yadane ye ho akwaba na hot bite kase ye bo no an ye da so de ema mo na na de the entire day no ya dedicate de ama Ablekuma North rerun no a ekoso no na yate se nkomo ahodo bebre no aso na apiepie de afri mu enti ye bedane ama apam na wode ya to aso nkomo ahodo a ekoso no bi ne se ansa na asembia beba ne nsentwerofo no na ekwa ebekra won obi di nkunim nsentwerofo na ebeboso esanse yede yi nyina na edwumadie ya dedicate dia ama Ablekuma North na pane ekura afirito a ye kan dia kyerewwo ama ekowie ye reinforcement ekoye nyina ye nsentwerofo na eno na ye ba no deni pani a wono ene tua nsentwerofo ni nyina no na anu ya ye san kotro aba edema no ena na adwuma so no nti Yewra Albert Kwamnajonfo wono nso akasa bi e de akyere nsentwerofo ni nyina ye de ebobo ba ya sentwero ni bi edi sitroma ewie na moma aye pose se possible na enament me ho ase a ekoso ewa Ablekuma North ho ano Yewra Kwamnajonfo de atoso se no kwasem ni sabi ye ninam enyeja nanso se koba se eja kro na wo de betoton nam no wode ensogu so a ye etuntumi na biba ebewie na eja no na wudum no ne se honte wo ka ne prenye premfa se de ekoso no enya de papa wo se yesoso eba ne sa nso kra ye fa ahodie no ne ntiatia so ye o manyi de ne timamufo de nyina na ye tia so na eba ne sa nso a ye democracy ne mudie no emani ni mu ye. We urge all security agencies to educate their personnel on the critical role of the media in a democratic society and to respect the rights of journalists to work without fear or intimidation. The safety and security of journalists are paramount, and any threat to them is a direct threat to our collective freedom of expression and the integrity of our democratic processes. The GJA stands in unwavering solidarity with Mr. Kwabena Ajekum Banahene and Salome Nati, who was also assaulted by unknown hooligan, and will offer all necessary support to ensure that justice is served. And for bait of clearance, Ms. Salome Nati is also a reporter with the multimedia group, and Joy News, who was also attacked by some unknown hooligan, unknown tag. We will continue to monitor the situation closely and engage with relevant stakeholders to prevent future occurrences of this abhorrent practice, especially in light of the renewed assurances from government for a free press. Eno Yewra Albert Kwamnajonfo wona nsentwerofo nkabomuko ni nyina wotua no se president ene nsentwerofo ekasai na woka ne de ewie ye no NPP amanyoko no panyini ba ko a watwe ne ti se wo pese wo him franka ne bi Dr. Brian ne Champon wono de na se wo kan se ne ho adwiri no pa ne e wa Ablekuma North wo de course wa bra enipa bi no mo ehye basabasa yo ase na de ma ne ho adwiri ne ye se security fo a ya fa wo mo ye hye da ma wo mo ntete o se ya ma bambofo ntete enye hunam entete nko awu enye se body training exercise ne niam na ye de wo mo fam no but mentally adwini mu nso ye cycle said ye be ya bibi ye besi a wo so betimi defend wo ho wo se ye ne won pi se bambofo ye timi over power wo mo ama ebinim kura no wo mo edwani ape baby edi wo mo etiafa e wo polling center ba ko pe polling center ba ko na wo se we kura po no e 19 polling stations pe o e wo constituency bi mu ne ye sa rerun eni enka e general elections ne ye nso no so nke yenka sen yenti nsem a Dr. Brian Edituja. No, it's not beyond the control of them. The police are built to protect the state, and when they have difficulty, they call on the military for backup. We're talking about 19 police stations. The Republic of Ghana security agencies are telling us that they cannot protect 19 police stations. That would be a sad society for all of us to live in. That will be, indeed, even if all the 19 are flashpoints. Are we saying that the security of the state is not able to protect and provide security for 19 flashpoints in this country?
the kind of force that we have, trained in mind and in body and equipped, are not able to deal with 19 flashpoints at the same time. But that is not even the case. We are talking about 3 or 4 polling stations with severe violence, and the police are helpless and just looking on. We expect the state to take action. It's supposed to be a peaceful election. We expect the state to take action so that it guides future elections. Because once we change the style of our democracy, once this becomes the template of our democracy, then you can expect that in the next election, others may want to prepare. But that is exactly what we do not want. Enti Dr. Brian Echampon ena yete se wode ne nsemo etu edwano na chese ne nyina no ye Ablekuma North abato ya ekoso na womahwe ayi opanyini baako a wono no ebetimi akwakogina wo mo anemu semra hye bedwani ede ama abato mpesoa no eso na madaroma adwenkyere baako mienu bi aba wo Facebook no nso yemfa ento aso emfa emamu na bibia entumi enkonkan komensa pillar 2 en wode aba wose na ekua free all the way yade se afapa na ekua moa boatin enso edi free Ablekuma Central wose glorious birthday enkoma Engalen Obed Asemwa. I hope say edin no menya no correct wose we student University of Ghana nyame inshallah na onye wo kese eno na ekua mo aboatin edie master planner junior edifree Kintampo en wode aba o say in 21st century and democratic rule Ghana is still witnessing such an embarrassing elections a question wato e de amasa baby ya dru ese wo mai na eniema bi ati say ye da sumnu bi wo ya bato mu dia ene ya de hadwene o sensen twofo a ye hwe wo mo na ye bubi wose saa niema no nyina nya de a ebebo akora ohene na nam mensa jebi o say good evening mechiamu ye de ehwehwa ene abato asomdwe ewom na mum enye basabasa yo engineer Shama ba en wodine de aba live from Ablekuma o say now the job done gives the grassroots asemuni me pacho obrofo ne de me sheda ehunu de wo pese wo kyere no komensa pillar 2 ena ono so de ne abosi enti Ghana pa nie no wode na toaso ewo ho Baba Mahama Edifree Obuase or say NDC will always fight in elections but cannot perform when given the power and chia enkomanda achihine honorable Bismarck say akowua first vice chairman of Obuasi East NPP wono so ne dia wode ebai no enti madwen kyerɛ kakra efa Facebook ebaye ene akenkan ede amamo Facebook messages no hajia special local foods wono ena afa hoka ya yede messages no abremo apam yedi si a eno no na ya hwese de nioma ebesifa akọ ede ama yetiefo ene womo tie kasebo no enwumre yadika ama omanfo update no nyina but ansa ne yebesore kra no yepese yehwe so far saying na enioma esifa eko bibi foforo bi aba apart from you foforo bi abetwa fam apart from the yedikan a report ede ama yetiefo na ansa na ya sorry so but yes sorry so no kra no yebesa betena se ene se na yetinemu a ko se yetarimu atola till last ne brofo na waka no nti ya sorry ye no ana chese set foforo enso atena se na enkomodi ahodo bi ye wo honom no ye de adan nti apam ye kɔ na yenka yetiefo se ye ba ye no enye yenkoa ya hoɔden a nyumakuo dodoɔ no a ɛna ɛbɔ ye chidom Leicester Company Limited for wɔn na de ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so sara nso ɛna kasa mineral water aboju nso papa wɔn so ɛboa yɛn 21st clinic sciatica expert wɔn ekura yɛ mu sara nso na medima for herbal center time da so enso ɛgye yɛ Techno Spark 40 series deɛ wonim sɛ enya deɛ si yɛbɛkasa bebree nipa yɛnim na awia ne yɛnso kane ahwɛ n'anim anadwo
time herbal mixture any time HH mixture ne capsules nso womo FIB ya yetumi ede ensem no ebre wote AAA man apam dada enka ena ADWOA ASARE nso wote menka enkomodi aka ene doso ewachire na ya affiliate ahodo ya womo FIB nyina SOMPA 93.1 Kumasi Ayiko 100.9 Adamfopa Radio wa France SOMPA Takwa SOMPA Takwa de Techiman SOMPA Sunyai SOMPA Nkranza SOMPA Doma ene afe wudi koda no so SOMPA FM wo nyina efa ensem no ebi ukọ ye website no so a www.sompaonline.com a ehonom so ya boabo ensem ni nyina anu egu honom a ubetumi enye bi na wakenkan ye da won so a woje bre na wutie SOMPA FM no ye da wasi ye paase anopa no nyina woni yen atena abepem sabre na mom ye kai wo se enyiwa fidie no emfiri akoso ma ne nda hasan se update egu eche ni de eche kuro ya fe kura na enkomodidie no aye kese ya ye ba betena se ne ye de aka nyina no etimi ato bibia so ede amamo ya da mu nyina ase amamumu eniti adehye Are you clapping? Are you giving God the glory? Devia sorry and never tie mu bobna ene mpintin kwase wo mo oni wo di dwa no wo mo waja ho ene wasere wo ho akoko duru unim se asma ye ka no enye honhom asem memum eye yen a wonum ne wo sen ho asem ye ka he was say for Pepsodent charcoal if you say